Me pa cho minimi kunu na wo ho. Ye twempena ansa na ba ye ware. Ye ware ye no. Okunu no ye fra ne san wadaroma. Odi kofi bedu. Ya ono so ete hefa. Ba cho se sei ote sasa. Bo ho sasa. Ba chan. Ba cho ya te yentio. Ba cho ye me ho ade no. Ko hu abusuafo ene ye te ho. Ti kasa nyam nso ne ye te ye di ka kwotena akolobo. Ti ye te kolobo ye rent so ye no kwotena UGC. Ti UGC ni mu no ne ye kwotena afie o me di loan ye adwuma. Starting so wohia mo maazi na meton dokono ne nchena na wohia me nti mbetena afie no la kaka cha papa say adwuma na me ye no me ne nkrofo sere dudu nti wasesen adwuma na me ye no me ne nkrofo sere dudu nti minya ye obebo me dwetere ena me ka na me ka cha papa say minya ida fi say minti na say abela minya adwuma na obebo odwetere na no dia wo de ayeden na me de aye me mama azi won ma ye adwuma fofo okay nti mazi won osuro ni me twamini bia sura ya na ho no oya ma asem ana ba cho ho de ma hu se oya ma asem okay yan to aso simbet na fie na hese eni ya ni ade a oya me na mintimi enti wo ja adwuma no ba chan kaka chem papa ni me ja adwuma si me ho na me frem ma me ka chen se bebia na oji lo no oja ye me sere no onfa me nko na omuma me bi na me fanya adwuma na de me fem no wa hwe onti asempa na ode me call ye je e ba de na wuja adwuma no na be ma ne de wo fam anu nti no kaka cha ma me se o ma loan na de o fam wo fie na enye papa no me pa cha so le o ma miska ubisa na osimi ni bi adwuma mu nye otimi kwakwa so na wotwe nu boss adwuma mu nye na me ye adwuma ne nso so ne ye di ka wo baako nti na me de ni ba school o ma akru but osori anopa me dwala kra ni we di a na ode akra na ba school na aka me nkwa me ofie ti me frɛ me maame na maame de me kɔe no kɔji sika ni bi maame na me de ye adwuma eno kro be hu se makɔfa nsomade a me ton ya aka bosumi mienu wo ji sika no wo kɔji loan ba chan o maame na dom na wo nsa kan bie ba chan ena de kɔfa de nsomade ba chan ena wo ton wo kɔton no hen ba cho me sole am a free Monday to Thursday me ton wo UGC but Friday na me de kɔbo manjwa UGC baby ana motie na enti afie ho na ana animu ho na woton no ba cho na me sowa okay dikwa achima ti me kwaje obehu ye ya aka be bro bosumi mienu adentia se edi nti na makwaje lo ni ma mo na mane na me de ye adwuma kwa na makofa nsomade nti nsomade nya adwuma what say o se nsomade nya adwuma asomade ton nya adwuma ba chan okay no na o ya akasa bosumi mienu sa ta next ka ba me hu nti me sole kwa achima me mine me ba me nu aduane o ma me chop money bet me nu aduane gya ne bi oba odi ene ye de te ho ena afi hu se ton ana me ton no sesan da bi obi a wo akwaji loan na o se wa mo na mane nti ono wa ya aka bosumi mienu ba chan ena o mo wa konhoma ena wo de wo sika na bi na enu aduane si no oba na wasa abedi ba chan enu eto aso di sen ba cho me ya drubo so me no hu se e wo se jai no je no me kasa ye na yete ho timina me ye na me litu nanim sa mesere no se akra no se me kwa adwuma na from Monday to Thursday no de no kwa no pana me makofa na wia nti mesere ne bet Friday de me kodwa mintimi nsa me fa akra no wo school me ba na jo nti mesere ne Friday de on fa akra ne mra na oji tum ye nyina na yetena se ne ye yes agreement no na oji tum kasa nya munso na ge bi wo fie o se na ne mpana ne ge no UGC ho no mo no ge bi wo fie na motimu no me pa twan ne mpana no me pa twan obo eyi home onkwa we ti me pa twa me hu sa na me de me gusu aye madwuma na me monitor no ono nso wo mpenipa ansa na be hu so na obi ye free na bibi ye dey koso okay ti me hu so ne ge ne edi nkomosra na me ka che ne se ne a oye ne mani nje ho ti wonyae eno osmintimi easy woni ge na gudi na me de me yi me na me ti one Friday bi me kodwa me baaye no wan kofa me ba no ti me de na me wo fie ti be du fie be 10:30 me be fie ntem ono be du fie be 10:30 to 11 obaye na me ba ne nka no na afi na akwa na nya 1.5 year na mbisansa na pokuwe osu nim nyansa so obaye na ye mai no kwa kofa na mse a me no akwa agreement no ade akra ne ba timankasa na mfan to mesini 2 years bu miti na me yiska na me foroka eni makru se me si kwa so no afre na damfo bia me na di manim kwan akofa akola na me de bae me bae man ka hwe ma mo ne wa ma anya hwinti ade che ma me na hu se mbusu afu entu bae na akwada na bedru fi ba chan okay ti ade che na me sisa me nyema nyina ma anya pin na me de ko me kuru adentia
se wan kofa me ba no wadi ni mpinecha mamba ka school ana wo se sa wo ne emanyana no nti ehwo abufuo no ba chan ana ni sa wo mo che o chiman ne de ne koma o hwa obi ameka no de ne koma ne madam ana msesa me ne ma na mekwa akurase na gen nso de no eka hu bi ma nya ma obi ahu se mahu de ekoso ofio ana mekwa akurase no wa ama ho wa be ye me ho de wa mabisa se bia ofre adwuma ba ye me ni fie na ebia mabedura na asese na mede to timi di 6 months ade be chama menya 6 months na gen ne flame gen na no to UGC wono o flame no se eye paasa wo kona nkade obehunu ne chewe na mse asa aha to bo asio okuru no kwotena wo maame ho esanse obakọ sukuu no obakọ sukuu no wankofa no ka so bekọ akofa no wankofa no ena de etoso nsoso no owe abaya bi wo fie ho ya ono na ehihya ho sempena enti sa ne ma mienu we na ma wugina so a wukọ wukrom ena okotena ho 6 months boso minsia ena boso minsia ne be ma dan flo ne mpena ne bom na twen fon fle wo ena wo sesen ena o say eye paasa meko na senka ma nkwanka de mehu kura no keche de mehu ye no so ya na mse enkate na okate a mebo odua titie manum asem na mi sister bi su ye adua na mde phone to voice out na mka che mi sister say ontie na o say repeat ye na mse ne saade ya mabo odua de be ma na da ase na be ma ne ma hoda tine ye ya wada ni fiada me wo na papa be frɛ me say mi kunu aba onu onua ba aba ntime ne me nana mla me ma me de otikuma so onti kuro ni so obi me ne me nana mla na me ne me nana ko to kwan na papa nua ba ko bisan se oba na wa regu ana so oba ne nkabum sam prince wen fi no ni sister ne say omo sere so mu tu agina to omo ko ba na ni sister ne be ka se oli pedua boye futu oli kasa wantu no obodu oli kasa wantu no obodu enti mun kasa nche Olivia na msi sister makacho se mebo nua ne dua pe amwate o se da bi ntinka ya akasa na papa ka se wate se oba ne nkaboma na asa warugo so okobisa na busunyafo be ma ne seje so okobisa na busunyafo ansa ba chan so obe wale me biema ene konkon ho ene me di paasa me tinya ado we kromo sam se bubuja ene me nya ska aka na madam fo bi so obeje dan oblema west bet want me on kotena mbiem timi nkoje madam fo na anye metaze na o se me nkotena na mkotena mu timi kotena mu no me koto aduane me ne mba ne koto aduane okwan se ne wahu o papa misumi hu no timi wanse wagya me mu no akoso papa mu timi friend sa na bla no aso papa mu no se na he na me one me ya no sa atam obi ankasa ne yonko ne ba ne di komanti yetuti ne se ye ko ne nsuo ba na mkotena edina ka efie 1 2 3 ye wokwan ho ena na yadu efie na metena store bi anim timi tena store bi anim no ne edidi komanti so ne toja ye ne yetuti ne ye se na wa anko no ahwe ye chiama yakọ refie honum na de kyen na obehwehwe ode me ba ne din behwehwe ye tina obefie ho na mka kyen se mu nsi ho bi me mpesa na me sta me back ma me sta kwa adentina na mpesa obesi ho bi me pa cho so okobusa na busuafo so obewale me bie mu dia okay me so hia me ni mienu ni hia na busuani bia anka ho enu ntina mka kyen se mu nsi ho bi mu no okay ti me start kwa so na me sofo bisa me sesei na me ma me sofo nso bisa ma se free me ma me ono se de be ma ni yenti bi kwa akurase ti me ba ye sofo hu me no fem na me so sofo me ni na gyaye na me ma me so sofo oboa onfa ne nsan ko ti me sro ene oli nkasa na onya bibia amanenka ti sofo fle be ma na ne ho amlika obaaye sofo kan papa ne nso nka ma asem da na me ntimi ntwe na no ngofam na me si yo mate kasa nya mu nso me koye ne ye fle busuafo ne fle e kan asem na papa ne so wa se ne ba ne de ontimi enko han dan bi abla ne rent nso ye nti sem ombem ye be wale de amensan kwete na fie na msi fie oso de ntimi papa be ma ne papa momu ne kan sa asem ne se wa se be ma ne ntimi enko han dan bi yes de wotim sesi ana ne rent aswansa kwete na mu agese ne rent aswansa no watu omuka sa na maka sa de amate bet me so me de ntimi ne mekola enkote na fie e ma ne nye yenti maka sa de amate na yetuti na afi obia na me baby ti me ba ya asofo kan asem no afi no abeye me so ka oblema ye west wa madam enam madam fo ne so a metimi kotena ho no me pam no kola a wonko to ana mse ne ha de ye obi dan ena ode ma me wa anyi miskenti sa de ya peska ne enko ha dan
ade na nwume kana no pa na nwumle no oba no koyi 25 million say me fa nkɔ pedan ti echirima na ekonya bi wo bo ho ene yete ho yete obo ho de nyinsan samel taata me nam se menyanya me ma me ho ban se bade a mewo ni nyina mu na me gilo na me de ye adwuma wo mo me dwetiri nti me ya na me ka che ne se edan no me so ye me kɔ no me kɔ me krom na dan ne ya to me na du lent aka se steam bender be kyekere na mo asi dan me pa atwan e wo sasa okay ena me se saade ya ene ye dan no me ye ni nkɔ ne ye ne dan ba bi e be ha dan ya 25 million 2 years de ye rent be so ye ntimi nti o me ye nye na so wate ti odi bi ba kakra me peto me kɔ ye no afe no de me peto ho na odi bi so ne ye kɔtɔ iron rods ye to cement ne ye sa anwea ena steam bender be kyekere ene egusu ane ye dan ti afi ye tu wie na ye hu sika nyina sanam se o mane ha no na lo na meje no de bia meje metu enti me kwa kwaji bi ne ye de abodan ne so ti ye dru se ye abodan ne so na mfrem papa se ye wie o ye pese ye abodan ne so nti mesere ne se ni kokoo mu ho no na dua o ho na ye kama SOMPA FM o me ye mebuni emfa nkoboso no so wate nti kwasi ada ye mra na kwasi ada na no pa me ni mienu nyina koyi kodu bo aman ho no na me papa ne yifo no operator fo no ekwa mu akobudu ye kodu no ma bukura papa ye wie anso me papa ne dia bobo ya atena anua ne so twe anua ni nyina begu fie me nana efie edan ya na wo ni ukru na si no papa mom na edin kan de operator kora ko nwurem etwe gu abobo ya musa atena abobo ya no so me pa twan wase wo papa ye ni papa odi be fie so odi be fie naka ye de beba kola no yesi so ofa nua na se ebia lances ni wa police wo kwema obecho enti me papa akola bia afande na ye ba oteheman na ofre no ye driver ni otwi prejo yi bi no mo hye nua ne fa gu car na se na anadwo bere ebo wa na ofle me ni hia ne bon so me ekoyi nua no na afi de kan ne de abobo ya de bank krakra nti me papa de na anso ne sa pe operator wo mikrom ho a ene discan ma no obu e na yese enua ne ekobu e mimi sika because ni mi gilon 30 million okay ene de koto nua no ene de begu ti ye boss wie be buru busumi mi ni sika de koto nchensen we ena me di 6 million by na me tu susu bi wo afra ha wo tu susu ye nko obi a bank bi adin wa ha ye ginagina eye ma ye ginagina ni fiem ene ye tu ye ne me gina me nu 12 million ena me di mu 6 million ma ne se miniska bia ho na me di 6 million ni sie se de be ya ho kire ba miniska bia ho nti onye no fa bi nsoso ne enkoto me ni me nu nyina ne kwa akwasi pon ne ekotoye odi bi so so ne ekotoye yekoto wie nya kes kan fa enchance ni mfra akwasi pon ho nkosasa me ma me yadwuma oso am dwuma tontos na me frɛ no na am se anti ama ya beto nchance beti nyeska emfa nkonti send me sika ya na me de abro no send me 100 cedis odi ka bi sam se sen na beso na am se 100 cedis o send me 100 cedis e be si na kola ye ntua na ye de konko timu ho ana mbenyinsen me benyinsen kwan a be ma ne de me fa so no enye easy ni nyina mu na me twia sa loan na ye koje to bo ase wo se be ma ne ba ono odi nyinsen tata mbacha ese fa afroma no mbacha na fa nyinsen ne ba ya no wa ye dai na odimani okokwa asokolo ma kasa nya mu nsuso me ye wale wie na me nyinsen ma na me sua de pam na okacha me se menyai na me wu wie a na mato aso na jadwuma ne ye me ba chan nti so ye sitie waso omle pa wo ka asem a wutie wo ma ka wutie okunu so ka wutie ena me jai adwuma no ena me dinyinsen me ba panyine no nti mba ni nya afe na me nyim nachi okwa no ma me 5 cedis ata ne to yam vita 13,000 nti me to yam vita ni mienu ana ma to pampers baako me de minidi na me de ahomete e ko se nyinsen no ena me se ni wie na me de nensa o so ye dai wode na aduane be na o se na wo na aduane ni mba chan nti na o to de me ba no na ma wo panyini ti panyini ni wanya 1 year ena me nyim nachi ti me nyim nachi na chese me wo panyini ne nso no na nadwuma sem nye ti me ma na nkasa ye de adwuma mba cho ye claim fita okay ade bi etimi peja kosuru bia o repreti okay ena me pa cho ti me nyinsen ye no na yese me first born nso awom na ne mamu ye den ti me ma me na hwe mia me call
asɔle nyina me ma me ka ti me sanyin san sa no no say yes san satam ne no nya adwuma ye de eye nti me yes one oh yes de one me for yan kasa na me de ahomete ko sanyin san no ti me sanyin san na me ton snap me yunu na me de ko ma papa ko na papa ni ho na papa yere na ho oso wonye na me so wonde onso na me kasa me di akire nche to so me na me se mabegya ne ba no nti oba on kan kire no na be ma ni nim se me de nsan akọ ti me de nsan no ko e ma akọ fie na me ko ma me nua bi ho na me ko na me kaka chen se ni esi o se me nko na me se o pama me kola me nko do be mbia maka ne so na me so me kama asem mo mfa ni serious o mo nim se agolo na me kedi na me ne de tete won ti na danfo bi na o frɛ no na o kacha na danfo se na esi no onim se oli kura betima esi nto one me nkasa onim se obetimi ayeden e de nsana ko na nsa no obe wale no de nsa mienu ne baaye mba chan nsa mienu no de be hu abusia mba chan odi nka abo kokoko ana mba cha da bi okay o mama me ba ko na papa ba ko yo na danfo ne fem na me se blast anetie nti se metima akwaje nsana ba je se mama me keska na bla na sendis ka no de mame ti bla ni sendis ka kasa nyam nso me wo ye ne bla ne ne yele ya ade ne yiri di we ba na ono susu bla ne susu di we ba nti o kan ment me antwe na no anwofom na mkwaje nsa no ti me kwaje nsa no na ade che ma ko di 3 days ma ko di 4 days no no afele me no osun wo fon ne so na me koy oye dai osun wo fon ne ade ya wata su ana ana we de na etimi no mba chem o ka se wuja ne de na etimi no osun wo fon ne so na me sa koye si me koye no na me de menene tete hwa si menene tete wa na fedi ya o kaka kire me ofro ka ko mimi krom kaka kire papa ne me ma me se me mpana ne na danfo no otimi nso so na danfo ne menene nkasa but ode ma asam tu nanim no ye mi bibia ma me simi bo na danfo ne ye de amane SOMPA FM o se me mpana ne madanfo no me papa mama ne me na na mama ne nti we ne koba ye na me sa me ne makoye kurum no e na umbe yi atum se ni se na akunu ye de ebe kan na me sesa na manka na abepem sabiri na me de menene tu ti me sa ne ne kotena abon ho aye ye dan no ena obi ati ne baby ti me kwa achima ena me honam koye mbasabasa na menyim na mkotena dan bi achi na ma me bisada na mse me yare o me honam ye mbasabasa o senso ohuru mani mama me nso no me ye ena o se na betima kofie na mse mpa twan me ye blabri kofi ti ma chiri ba me yenu fele me ho me kasa nya na o fele me maame sa ata na maame kokwaso ena o fele maame no so lintu ya luntu mi fro bia na mso nye serious bia me honam na ye mbasabasa na o fele madamfo na madamfo ne be fam no de me call hospital sa ata no we firifie me nyensenim no we firifie buru na awotwe me yenu me fele o sanyin san ye bie mo no na wa se to oja san na awotwe me yenu ya na okwa adwuma na ase no o ya ka chem so kokwaso oba nso onfa 1000 ma na mete ho ti oba wa me fele na wonfa madamfo ne fele ne de ya na wafa ti madamfo ne ba me nche se me fele mi wuro mi nti mi de na mi nim se mi nti o fele ni mi wura ti mi nim se mi nti ya o se mi wura fele mi nti o se o hoye na msi ade na me de me fele na wonfo so ya lo hotowa na de tito ti na sa me ye mi free hospital na call me ma me ho na oni ho ti me call ma na ma me se so okunu no de ahon so na wa akora sa ka me ma nkwa titina ha na ne hoto na o hotowa na wo kwa na wo ba na wo ko ti ade echi me call hospital so yi mi ade echi o mo ka ta me fa me ho me kire me de me ho ko kire ye no madam fundi shia me na one me call yo na wadamfo no na woni na fa yonko sen ebre senten sen SOMPA nenya madamfo no nsa wo ka madamfo me wo me ba panyini no e na obeye maye me hu na ananase o de de na beye waye ba chompa boa white e dan na obeye waye na wonim ne dada menim ne dada ye nyina fi kuro ba ko bet onka ho se madamfo pani okay si asa obi a wani na ne so no waye na obi a asa nka ono na nka wohia ne se omaye waye na wanye na asa mani aso de woye ye no so me hu ne biem ye so atukwan okay si me nambo ho na me ne de ta na msi ma hwehwe wa me pe wada wase omi hu ade aye me nyame nhira enti me enko satam so na wo kire wo ho enti mpaboa na ehye me mama mpaboa bi ene na ehye na ga ne de sa mpaboa na brem enti mama ni soy ti me enko fi ti me din ko fi na me kunu no de me bop na msi me nwa ba kunu uhia na one ne froka atwa ne kes kama no o se wo kunu no nya dai
minua ba kuni wo de na kire wo kunu se wo nua no no mpatran se wo nua se wo ma me ma ne bia na se we yonko nua ntu kire mu kire wo kunu no sa mpatran e na asa aka kire wo kunu sa wo ne tena ka ma untua ne kes kama no ohunu so onya ne fine na omwa no aha ohunu na onya ne fine ne ho kire na wanya dai o se ne ho kire na wanya dai omwa no na de na ababa no ta aka kire o se ne ho ta kire na na mpacho da bi se ade na oye me ne ma mani so ye nti na wo ka kire wo kunu se ya ona na se nhyem mfa na kwan bi so mpacho da bi asa onya ne ye di a sa wona na se mpacho sa ye se uni ebia wona obi ewo ho na wa ma na hu se oni mi kunu wa ma na hu so wo kunu ni sa dwen na medwen ma anwena ankose ebia bone so aba wo ka sa wonya na ye ohunu na sa ebia ne ho kire na womoa no sa de wo kan de sa na wo ka na me boanye sa na kan okay ana ye de omoa ni sika fam sa ebia wa froka na ne ho ana wa froka onya ni se na ni mehu ni metwia o ka sika ma okay na mpacho me ne to afei de ofele wono wo mfele me ofre wan ge no wo mfele me yale da hospital ho ya nkasa nti ofre ge no wo na we na bibi twetwe aso ase nom se da na wo de ne kwachia no wo kunu ne the exchange of contact ana ne number ne telephone number ne ada na wo je ne phone de frɛ wo kunu pen because o ka sa asa wo de frɛ wo frɛ ni wo kunu no ofa but wo de wo frɛ na ompeke mpacho ni nyina ne se ge ne yale na me kɔhwɛ ne nti me ben na me kunu frɛ adwuma besi mechi no so kwan na me so ohema yare o me kɔhwɛ na o yare papa ɛna o se ma me mfrɛ no na mimi sanse na ho te sei na ma blame ntimi nkɔ hɔ na me ni credit na me de ge na mmom number e ma me kunu oh okay na mas na ge no so astore number because me be ma me ngu na ni mas bet say ono one store ne number an flefle na ono one store onim say store number just one more bi store man okay na mpacho ntimi yale koda hospital ho no na ofre again ba me chos mi ra afrem nti ade achi me de me ho kɔkyere no na se be ma ne firi kwan so ayede aba wan fleme na problem bia nso ni entem se ono ne de ne se so ho ye ne onya ska nya ne yere no bet se ne ho kyere ne de a ne yere no ntimi hu ni su ene ne ban ntimi de na me fle na me ka oya o se kasa me kama asem wi ya na wakate ko na mo twempena na sa di ye ne baye mpacho de na ne sika sem ne hwem na ti sem bra wo ne twem mo twempena sen mpacho ye twempena 2 years nya na ko homabɔ na ne sika sem ne ti sen na ye kama na odwene wo ho mpacho na ofa ho pa mpacho but mo wadi wie ye no ye wadi wie ye ana o kire ne suban yankasa wo sika wo nimo mpacho gisi wadi awie na ne ho kire na waba papa na waba wo nchen okay so na me se adenti na se o fle kron fle me no fo no osan enye hye ti me wo ha me ni didi ya todi ehu didi o afrancho na me hu asemi kunani me ni wo se one wadamfo no na atodi ehu ye yi me no okay omo kacha on de me call hospital nto omo kacha nsa de kye me mela ti ade kye na me call me ni nyina no so te bo ho ye te ben wo bo ho ti me call me ma me ho no fle me hia me hospital ho ena me ni nyina nti ye didi na me hu se wa horo ne nsa to horo ne nsa na me sare no so ma me no so le na me sensole tena se me hu no eje badu na eba ne me hu ne titena se ti ne yem hye no e ho ma anwene bone ena me de me ne tete ho a enti wone ne tete ho a no mpacho nti me kofi enti me ne ka no so ho te se na me sinyame adom ona wa kofi ho na bi san ho te sen eje badu na bi san me se ho te sen okay na me sinyame adom na otua e ka e wo ho hospital bill no otua e na me kofi ti me kofi na me ka che ma me se nyam page na me kobo ho no se so ho ye de a na akuna ba na me se mpa twan ti me ko na me koi ti yaso na obi ani ni key line na me de me de no esi in case se wo ba na wafa ti na me ni key ni bi na me friend se mpa cho odu afrancho a chen ye ne ye ba me yakọ no osi you no kate ko nti odu ahun se enema na me de ko me ma me ho no bag ni kita me no afi no hwe manim am de afrokan yesi na mba nada na napoku ada no wagya ye hokko SOMPA FM bag ni na napoku nya no wagya ye hokko
Oh, obi a free hospital aba no. Mbachan. Nana poku ne ya moba no. Mbachan. E no oja bag ne akola no nso so wo ho. Mbachan. Na me fa me ba na me so am bag ani fie. Ti kodu fie ade wa mu na wankasa me ho. Oni ma ani nkomokora nti ade kyen still no asa mu na. Ti di 3 days no se wo ko ma me ho ebo am nti sa akọ. Ope se utena so dwem na wo fa ho fa abade a sa akọ ma me ho na. O se sen. Se me pese me tena so dwem na me wo fa me ho fa me bade a me call me ma me ho na ebo am nti men sa anko. Ebo a wo mom. Ebo a wo no. Wo no ni mom na ebo a no. Utu firi wo na ebo a no. Na wa mi san say de nti na ebo a no. Ba cho me misa because asem na o sa akato aso se me pese me wo fa me ho fa me bade a. Ti me misa no. Na me sesa no akade amate. Na me ka chen say ne key no me kwa me de besi nti wo meto me. Osu you what nti bo be for me wan say me wo ba muni aba me phone so. Ni me call ya nso ni nyina na o ma miska. No ma miska sole ya no wokọ. Ukọ ne ho na ukọ ya le da hospital ni na. Ne bae no. No ma miska o sole ya no wokọ. Ti me wan say 100 cedis aba me phone so me hu say wono ama amfere na aka hwe. Na me susu hu nso nkyire obi a. Nti me de me fa madam funi se me nua plekope ono a bibia na ono a no me susu hu a kire no osigoli ba bia ugina ne nye. Nti wo de nya abotre wo fa ba wi enwene de na ekoso ne ukru ntem ne nyina ba try na me ka kire madam funu wadam ya friend sen ba chod wo hema nso ne di pa de na now okay na ba cho me ti no so firi bo ho ti be ma ne ka sa me ba no me ba hema ho no firi bo ho ba me ho ba na ma yedin osulu ama me ra ho chese no o se dodo me kuluye ti me die still ana me ni SOMPA FM today bi na me se me hu no na ne ho do no afili me mu oba me nche na ne ho do na afili me mu na me ntimi nso susu hu enchiro bi ntimi sister panyin na me ka so olifo asam ko ntimi nye saada o ne ho do afili mu na ukoka kire wo sister no se o ntimi nye sa o ntimi nye den me se me sister so de Charlotte na me se sheli me hwe de wi ohema ne bedu ya bibi koso me hu na edo na afili me ba na eyo na me do ne pa bet ne ho do afili me mu e dia na hu se o mo ye nti a e ma ne ho do free mu satam na me hu bibi abet na ne be ma ne kasa hospital de esi ye no still no ba me nchen na do no e ho bet one day bi na ono ne wo bo ho na me wo heman ho oba me flem so obesra me oba ye no na me ni di nkomosere na ase ensheki mi se me ni nkomonsere so bi sam sa de na me se me ho mfa me to wakokora wan kwana ni je so saa na ndo koye me wo ye awo ka me na me ni 1 cedi e wo me ho nti ye me ma me elasbon o mo ye ntafo kakla e na me chiri ba me ni so ye ntafo nti me chiri ba ni di ka wo ja me to obehwe de me ye no se e bi awo na aka me no onkofa ka me na me se ata onkofa ka bi ama na akofa ka ba me ni 1 cedi a me de be continue me be chire no sister me onkofa ka ma sese enti me kofa ka ba mba me awano na pepa wani wam ni so abusia ba bi adru no areho has come o se wa wo yonko bremo na je se udi nkomo kire wa wade se mu nyina bra Facebook wo eya SOMPA TV Ghana and SOMPA 93.1 YouTube eya SOMPA TV Twitter so ya SOMPA TV /SOMPA FM umoti TV decoder no so no mesrao dwumedie SOMPA nkomo eyebola ewie etwa eguso ababa wa ye friend Olivia Sapoma ya wakona wade wakwakohia yonko se yonko na dane ne ho somlo afe na bebe akeka kono areho no eba na so ni nyina mu ne beto adwumedie na so oli people wani wam ni sio ena ye dey ti menu na ko fa ka ne be na ode kakla tine mu na one kakla bai ti do be ni hwe de me ye na to sim na kakla si story ma miska man na mse kakla me ni 1 cedi nti safa ne ko oko aka kire me ma me panyin so de antema ge oko aka kire antema ge se me no ba francho me sika be short 20 o ma wuska ma driver no 40 cedis ena menu ane ne driver ni satete sai call heman yeso ye wo heman ni site kwan ne kola anye o sa ne call na okoji iska ni bi okoye ma ata no na diska ne ma no na me wo ye nti me wo ye no emu ye de na me frɛ be ma ne se mini 1 cedi but hospital ye ma o list krana
wo sa wo wie sa se ne me bi wo ho ya wo sa wo toto se me wo wie na se me nya e de anim gwase be bem ti mesre no on send me sika na o send me 2 million na me de toto sa ne ma na me wo ye ti me frɛ be ma ni bia na sa me kate call na ga ne nso wa frɛ me mpeke ga ne call me frɛ be ma ni bia na me kate call na ga ne nso wa frɛ me mpeke ga ne call ga no wo ho won frɛ na mom me frɛ be ma na onu kunu kasa wie ya na ono so call di so oh okay to aso be sen bebele fi sa won kan me na me start frɛ be ma ne bet se ga no ni me se de me city me dwopa bet menye papa enti wo hu se ono afiri preko pe ba me ho a anaso no afiri preko pe frɛ me se oli ebia wo we ya na metia no enti wa amfrɛ me wa amma me ho ena me frɛ be me frɛ mi sister sama wo ma wo ba nyankopon aye wadom wa wo ba ba chona madam fon ne ba ho nti me ni mi sister kasa no ho o mi sister nchen ena odi dede ye e ba ho hospital na be yi mi free ho ade che mi sister si mi niema mi sister ko e ba edwom ono an si mi niema on na sola homache be si mi niema ni mi di nkomo ba me nchen wadam fon na osusu se wa na wo kunu e twempana no ba chan okay oba kra na so me si mi niema na ni buafu oba na masimi niema na ni buwafu ti me de me ni sei bia me nua no ni ntina o yesa nua preko pe ti be ma na nso so me wo ye me wo Saturday Monday no ba wan si ho biem wan frɛ me biem sika ma oba odem seminar box emo de ehye mu 5 na anwa fry tonketo no ena oto washing powder eno wano no bidie sika ma enkuto sika ma bibia sika bi ada owo aya no mo de bidie sika ba enkuto sika ka ho ba chan ye be yusunso hie enkuto nso ye de be twetwe akwala no oh okay ni nyina ya be ma na ese to ba chan se me yale sa no doctor three me book ni so se ma me nya adwuma bio ko se me wo ti na me ni 1000 okay me diska no ko ha dan ti na me ni sika ye operation na ba cho da bi okay entie we nkutosi kan so ama wan frɛ me bio ti da bia na ase agyenjene e da me so me nka nchiro bi de bi gan be na me se na afa de me hu se bibi ye dey e koso no gan ntafi se sa mande na oba ho no no gan odai na ade chen benada gan ni siniema ogina na nchen ne bonkomo ko hata niema no esa betina hu sisa ko hata ntimi pie be na be ma ne se obe ye dey wa ye nkomo na opese wuti bi na mse me de metie mu nkomo o sise bo ho bie bo mami be ma ne si ubi obe ye dey wa be ma no eba o ho no no wadanfo ni isi wo niema me ba chan oba te onya yonko bremo o si ni niema kora no aba no wasi niema no wadwa eno wadanfo na nkasa be si wo niema me ba chan ena wukunu ne baaye enti okogina ha ne nchen okogina ne nchen mi pio me hwede we musimi di nkomo na okọ hata na one ne ko oba na me se na yi ne ba bia na omko hata ne mutwe ana ba cho da bi ye fie ni ye nsinwie papa nti Valanda no tu pie kwa amonte na wakọ hata ne ena okọ a ho no wontimi nyina ho ntwen ne nti no ba cho da bi oni ni but wan va ne nsa nsi bidie ba cho da enkomo na okwa na odi na ki se ye friend kuafo ne ye friend is ne kraman no me ba chan no makọ hata ne ma no person ni bi frita no afama no na osa ne ba no masa abeto aso nti mi pie ba na be ma no so be ye de wa ha ye nkomo na apese obeti binti ya gya kana mso wada woroma nkomo nti na mba ne komo de me nya akola bient na mde me ko shede ti be ma na amfle me misanza me ne nkura na hote sei da ana akola sei ana sei na o ka se kwam na do wangasa me koto aduane kula belo oh okay ntu oba de mo no so limi ko na mi hye obi wo heman aba be saaba na msio mate wa ma me 1000 ti wana ga ni wura de mo no so de mi wura kwa na mesia no so na wo ye sure se okọ no be saaba na me se ade nti na wo bisa sa miwura na ese wadanfo no na oni misa wo nti na ofre ne miwura wo fre wo kunu miwura me fre na jabadu na eden no no fre ne miwura wo fre wo kunu jabadu but wadanfo no sense wo hia ne nyina no fre ne miwura wo fre ne miwura bacha ene wo se ade miwura kwa na konno na wa oti awade ase wo ka jabadu na obi free ncha ba miwura na wo sua no se mi se jane ni miwura ni nyina ye pese jane ene wadanfo ni mo mbisa o se wo gidie se obesa aba so ye sure se wo kono obeba bi wudie na msia we jane ki wa hanti obeba ampa wa ama di 3 days wa ama enti ne ki na ye da na onyaye se o de spare adwuma mu die na container ne nso so ye ma oso betu watum ti container ne de no ene oja ne honom no ayo ena me de metete wo ti
ga ne ba me ho na be ma ne nso mfele me oba me ho no me wo hwa na kikikiki obetena me nche me ba no nso so oje na agoro fre na ejebedu e wode ejebedu na eje me ba na agoro nti oya na akra na bu na ni chie na me nti ase na osuange SOMPA FM si otena ase na ne fon ne da me ne mfimfi na mamba ne no fo me hu se me kunu na fre wa store na ba na ejebedu wa fre to opeke ko na oje me ba na agoro still na be ma ne de oka na oka na ga ne so peso hu se wo me ho timi hu an na me nana wo ho ma chiri ba mienu nso wo me ho timi hu an se ga ne de fon na ye de epi opie ye okoye na me frɛ be ma na me simpa cho na wote se no se na me sa na ye oyentu nke wo so ni credit o so ni credit be ma na yira wo ba chan ese kita akura ba ko dada oni credit every time wo de be frɛ ba chan okay o so ni credit nti me ye na me se na wonim se ohema ba me ho no wo frɛ ne na me wo ho de na me de kwan a ode me fa so no me nka hwenchro se ye no kura se ohima bibi ko no e was one ne me nu ntam de me je nyankopon ese nyankopon na afa na reto mawo me de me nka bibi ancho me de wo hye nyame nsa hwa na okate ko no efu ana kwa de ene nye easy hwa na block again ne number wo me phone so baby amene again na again so atu afiri bu ho abetena heman ho na makotena be han dan wo hobi enti se boy ne ba eba gen ho but efiofo no so ne me maame bo ho mu nim se mimi kunu ne boy no today bi oba me ona me sister so aba me ho ko na ese me ma antena me maame ko han me dan minister aba me ho ko no ko tutu ogina sombi mu no se ai jabedu ne gina na esa asema da bi oli kana ya ampa metete no ti minister ne hwe na o mani ko wura na o fle me de asem foforo beba na me ba panyini so o ko fa mba panyini na o de ne man nti o fle ya me ko na me bu afu pants na ebufo ni nyina akogina akola ne so akola ne hwe de mbu afu no no se papa wa na odi em ka ko papa ho ti me tia wa ama na me ko fi ti me o hwa na o ba o se won kura se sembe na abaye no o ko again ho e ko hwe se wukunu wo ho a ba chan but ma ngura ba bi ono ne wo no ti me ba na ye no se papa wa ha na odwane ko no no nim se de wi am bu asimefu mebo no na okoye ti mo ana boy ne be no se un edie be nkura sesem na abaye ukunu no ana boy no ba cho mi kunu no o se de be nkura sesem na abaye nam se na so ade a wo ye ne ye na wo momu de bompa ye ma me na me ho nsene sa abele die moja ni kulo wo me ho timi nya hye na na ohema ne de se bibi koso ampa de a ekoya me de mo befa so nya bini ti wo ko na me wo tisi fo ma na me se papa gina na me de me ba panyini ne ma ne se onfa ne nko na bebe ode ne bekobi on timi ma abele onyi ta na abele akora no so ade achi a obedidi na ni nyina akogina me ma me so nto onfa ne nko eno ofre me ma me na oba ho nso kro nko chia me ma me onkasa me ma me ofre me ma na ma me kokwaso no man dim ko ja odin ko ja mi sister ti di be 3 days me block again the number e wo me phone so oflem ya no nyam no akogi different lie a blast charge kura na me de ato so anka obetimi akome na ho no ne wa ba me ho na anka yi ato yi odi different life na me se wura ewi ase bone ekum bone fo na so onu nu bi ya dia di no kura chire unu ya no ti se bla mi blenyi wo hye mi nkuna ye wo ena wo tai we nyina echi na mkate ko no so afre me na me se o ma me jiga me ja me ba na wo de ma ba bia wo te na de me no be ye no enye papa na me kate ko ena me say to o sa afre biem o sa di different life na me say o keka me won sem chire me kunu ena wonim se o ba me de mo me kunu fro me hu ko me sheda na ma mo wa mane ma anya hu bibia anchiro fi se wo ye nipa bonini wonya nipa ubekunu nuntina ma me wanhu ti efiri na ekuri mfire me biom wo hia me a menim usu nim me nya me yonko no me daase ne papa ya me wo ye me na mkate ko no te me kate ko na ne so ofire nsu okɔhye ne dem efire nsu ne fie bosom se me me so ka me wonsem kyire me kunu na so onka me wonsem kyire me kunu ne krom bosom ne enemy ni why na say ohema no why na say why na bebo amane ye so ohema na ye owie ye no na nsini ni tirim na okaka kire me maame okay to okaka kire maame na maame sa ohima we nyina akosumini ya me kokwaso ana na unya abotena maame ma na won kan kire na se wabodua dia Olivia nyono nkwa na me banti ye mpese na me maame so ye oba atan na otete wo ho e ya mpese wo de charge ato so de na okuna nyono nkwa na me ba because I obeta ma fa se ba na bibie si no ntimi amebo mama ne no ahwe de ma bodua dia obomidua ekumia ekube ma na emfa be ma ne na asese kume nso a emfa mabusuam de ope
enase na se kube ma no so mfa mba panyine ne nase se wadamfo na ye bia ukru no so ye bia de na sesese mpacho sese de esi nyina ne se be ma ne se ontimi nwale bio ono oba ne da so te ohema na se wadamfo no da so te me mpacho sese me be ma na me ready ne ntimi nim monitor ne biem so mo da so te wa na so mo na so nte wa o so ontimi nwale me bie menye me ye no so amoma konhomada me wo ye so amoma konhomada eka ena edi manim da bia me koka nsese nso me ni si 2 rooms toilet and bath wo sasa sese me rent aso eso march na maka wonfi ono nso rent aso February ni mu otimi akọ wie dan na tu akotenem but me rent aso wonfi sese me fiero anso sese oba na waba be yimi niam ato agu no mapa ne chobi afi de wonte ase na mpacho me de bedam so mo na mo ka bi wo mu nti mo ka bi mame afi nso me wo ye na masete ya mpam no mpam onfa me ko hospital no nko ye se de ohun mi se ne sitie no onya ne saa pepepe mfama me na container ne nso so a me ye kosi me ofa asase so a me man iska so obeboso no wa amoso na onye mame mpacho no nsu me no obi antena SOMPA FM ente keka biem edan na woni ne si ye na se odo na akwaye ne ye etim mpachan wa wi etim mpachan won so rent ase se woni baby a wote mpachan enti wanya da wonche dan ni mu no ma o de fa me fama me okay na de ebiem na container ne nso so a me man iska wo ye o ka che me se okobo so wa amoso da susiwo almost mame me wo ye ne nso maboka me hia me sika wa mama konhomada menye me ye nso wa mama konhomada me hia me sika na afi nso me wo ye na masetete on fa me ko hospital no mo nkoye mane nya tse de na tie na wo hu me no na wo ko hospital ya dai wasete ye mbachan ya then wasete o mo na tie ya na akura ni ntime ma mbachan me wo di kan na de otosu mienu okay nti ama wase a eden a o kwai da mase hu okay asia na se emu na nkasa asia na nkasa ekwan aba abedem me pa chan adentia o mo anye ne ya na wa nkwa treatment skenti o mo pam ye no anye yi timbisa akọ ye no mo ka so mbe pam no mo ka so mbe gimi skama tena wa ama honam na ye din oh so mbe gimi skama ka che no so ni bi na sara hu sem we se wo hosa ba chan o mo ka so mbe gi sayenti we anya bi be ma no so anya bi nti akwan abeda wase o man ka ska ne dodo nti o mo kan ya na me se ma tena minim se me wo ho ne de nkom be ya ama me to me ya no mo se ma tena se ama honam na ye din sa atema me wo foforo na na mba ye de nkom be ye nti me nko first kamela no mo nyama me mo de mbe ma doctor ankasa enye midwife na be ye me kekan wo so ni bi edi sayansa na wo sa akom ka sa honama edi nti o munti ba cho ne menya 6 months wo ya ne buso bi nsia ne mu nyina na be ma no stead a no won fiu ba cho da bi me wo frim nge na wo de sa ne ma no o mo ne ade ne bae ne no ba chan no ano no SOMPA FM enti be ma ne nim se wase won tokro da ho ba chan ma bona ma ne wo no ankasa de nani ehu ba cho da bi kwa otokwa na no ho na na asa hefa ba chan me ba na ankasa ho no e na omoteye anti ekofom anti amemu na bie bachan okay enti se no wasene nte se de ohun wo no ana wo kane na tie no bachan o meka wakosua kuma ne san ka mo biem bachan ya friend sen kofi bedu bachan eno ano no bachan na so akwa homa afi ne sen ba kwa homa ne so me wo ye menye mboso me nkono ama ma wo nso ma wo ama benya afi ne boso me baako na se kwa mfie mienu no enti wo ji wa kwa homa o sa mesumo no sa fa wo dan ma na wo sitokro na wo no mote ya no so e na mo ase abai no be ma bi ani wa wo pe huro da bi enti obi apede a chie ye chesa sa na wo ye ne net enti o me na ensan chi biem nya sa mbachan se sa afi onka bi nhwe mbacho da bi o fele so obefa bia na wade ni nwuye ni ntia oh eni ma adwini enti wugidi yesa se de wasene yenim se de asia ye no se be ma bia onni mu ba wo nchen ya na ni enka ona wontena ba chan ama wasene mu abai ho ba chan yo ebusia for Olivia Sapoma ene no bo nkomo no na Minister IBJ Chief Executive Producer de ma SOMPA nkomo oni abrantie Kofi Bedu ebo enkomo ebusia yenkwonkwotie asemu a eka chansa baba wa nsemu a wo kanie no de wo say yen
no credit do Canada and Canada by the woman say you know my me no papa Anna omami nia senyi ana omuma me nana ene na etna asem no so e tan no wie no ana opapa ne ka say da bi o say ni ba omukrum ho na ni nua panyin ni nua ma no so ho na asem no so de me ka che no o say sa de betu o mani ni hu nsem a ya ka fa ho fa na e hye tan bi a kan famra na drew hono your friend papa ne say ba no say when your problem ka kre nti this also a problem ni bi and it's okay nti ade e ko ye ne say papa ne fe e ka che say that day no say in the following week emra ba penina no odi ani mama yakọ no so yare koda hospital ne ade nti na ma asem na twentwen so abedru pempen so say no so nti no afini ye say ke bitimi ayede akọ ne ne ebusia na kwa kwatena na mi nwa de kwenti a otima ma asem no so de aba bedru Coffee bedroom. Coffee bedroom akum nipo. Ana mami mi sa we say yo. Wo kunu no nya sure say. Wo ka cha ne say yate wase wana mo wase aye ho no. Eno nti na won fi ubie mu no. Mbacha ne de mintimi nchire. O ka cha no de na sign bi o ye sign bi cho na ni mu nyinya ye. Say na yi ni sitie. Me friend na me ka cha nse me kope nkun ya ya amfanye. Kope de ai. Nkun ya ya. E fire de ai. Emfanye ho ebeko. Fire hen. Baby I say ye no me pa cha. Baby ayate na we mosi kan kopam no. Nkun ya rado de ma me nkokra na yakobo nkun ya ya bidin. Ewusia ba brand ya ne se omonne ababa wa ne se wa ne maame ni nua mo ne abusua bi akohia. Ena da yesi wo mumehia papa ne se den wo toatoa na se wa ejina mu binte ye ko Olivia se wa ho ne ene na kwobon kwoma bisa ne sa asem na besi ne ni pensen ena ne emesiti se wa wote me nka ma han hello se wa yuku yense hello se wa ma han yes ayo na se wa be na me ne ka se yo wadaroma okay udi de sense wa if I tell you to comfort yeah, me name comfort. Now when Olivia. So one patch doom TV na set you who free when I casafa a phone. Yeah, me name is comfort there. Aha. Markwane. Now Olivia wouldn't know. If I can, me brava no. Okay. Oni ni ku eya wa kofi bedu asem aba to wanim pen. Say na wonim de fa ho. Me ba ta wo say. Oni ni kunu asem aba to wanim pen. Matena wo masem so pen. Na say na wo si nim fa ho. Oni ni kunu no. Be ma no obe tie be sre no. Ana ya kiasie me me bra dia kola ne se ne sama ne ware no. Wo ba ya ne ho ade. Amamre kwanso. Obaye no ho ade kama ofie mai na ja wale no de no koye ento o ma na nyinsa ko ba na mo wo baba ko na na ku ena na o yire tia ento mo na akora ne ba se do bo ne papa ma ne se on ne ku nyame aya adum amo manya to biato ewo himayo se enti bo ho ba bi enti wo mo ase asidan kakra bi wo ho na ka dia wo mde bobos ena ne papa ko cha ono na fu mu lia e ma obay ni oku so nfa nko bodan na penya pa mo de ka be fa ye na mo de go bodan ne me pa cha wo eno de ade ya huma wie abrantia ne musi nkonwa no e de ba sempote na mo ka de fa wo no ma wade no ho ada wo be ye ne ho ade no da bi osemo si nkonwa bi a wo tena mu bie ya o ka se ya ne basa ana akola no Olivia na mbe ka tire yen ya fra be ma na fra wo de meba tena o mai enti be ma no ni si nkonwa bia me ba ta o se mo ne be ma no ni Olivia nsi nkonwa bia
Dabi yansi konya. Oka so baba no mai. Yo. Ya he na nim sa o mai. Se wa ya da se wa no na pese e mu wai. Eno afre se o beba wo ne papa no beba. Ena mse me brand wo tu kwan kakra. Nti ade se wo ba. Enti ade se wo hwe di be se o ka so beba ho no. Wo mu mai. O ka so beba ho na di sen. Aka na busumi mienu. Every 40 days nti aka na busumi mienu. Se wa ya da se wa. Yo. Oba comfort won fefo. Abusiafo me so me the comfort so. Eya no mo say tetifo di nti amenta mo abrewati ana say me ame ya abrewati a. Abrante ne kasa mo no abusiafo se mutie ne ya. Oso one ababa wai e papa ni nua ba wo mo na na bi no ono abusiafo ne bi kosi nkonwa so se wa say okaso obeba ho nso no wo maaye. Why de na yemfa Kofi Badu na waka na asem wa wie